baayɛ no yɛnyina yɛ hwɛ ya ɔde bɛgyina yɛnim ɔkasa kyerɛ Ghana man nyina ɔkasa kyerɛ NPP adɔfo nyina ɔma yɛte aseɛ sɛ ɔbɛgye nothing vote no ɛnyina ba bɛka yɛ ho na seat na ɛwɔ hɔ na ɛyɛ NDC seat nyina ɔbɛgye aka yɛ ho yɛnya awɛhyɛmu wɔ mu yɛde ne di yɛnim yɛbɔ n'akyi dɔm tumi bi a wɔ sɛ yɛde di n'akyi bia yɛde di n'akyi ɛnso ɛkɔ wiaseɛ no ɛyɛ nothing vote no yɛsa akɔlusu tantantantantantan yɛma bi a sɛbi yɛgyina so ɛde to aba no amfa ma yɛn first of all ɔmo se na yɛfeel sɛ kramofoɔ no bɛto ama ɔmo diem na ɔmo kɔ ɔmo anto ama ɔmo number 2 ne yɛfeel sɛ northern region yɛbɛ capture ɛno nso yɛn capture the last one is digital nti ne yɛfeel sɛ yɛbɛnya the youth ɛno nso yɛnya floating voters nso ɛbɔ yɛn Bawumia it's not about Bawumia it's about how bad the former president Yewura Akufo-Addo has ruled this country. Hello, keep watching Xposed GH, the best channel on all of YouTube. Yes. Hello, hi, Xposed GH FM Bembros, baby, I will be a bit chiaka siena Emma. Also, subscribe so I subscribe to Tumpa na Wonsaka. After the 2024 elections, in Sembebe by NPP in Chomudi and any Choketwa, in Chumuye Dempa, almost 1.7 million voters. A big crazy Ghana Wimda. Now, no more assessment in a group B of Kumasi or more press conference. And almost say, ya Pamochow. Mamu Sam for Dr. Bawumia Mebim because Sabe, Niamenti a Yejina so edit to a Bama Dr. Bawumia Sabe Anya Papa. Yankwati Mreba Ebekasa. Etimote yanka wa ha yegyina ha ne mamwate ase se Yewura Dr. Mahmoud Bawumia 16 years awodi na na go dakwa Akufo-Addo achi no wodi ye hwamo abra wodi ye nim ko election wakolu supoto namba na onya ye no ebi nsi mu da enti yegyina ha ya ka cha ne se onya nchen ne yemfa Yewura akompako Kennedy Agyapong emfa ne mra. And then so we are ha. Your person Ghana nyinate. Your person before wa nyinate. Na mu kofi a mo hu de wo. Mo nka ncha mo ma mu didwa obi biara se Yewura akompra ko Kennedy Agyapong. Ye go ni tidom na 2028. Esa say party na ya din say ade to now start brunsuo na ni ntem a e na wo hu de ubenya daache. Ya sha sia bru ani ntem se de be ya yentra fie nche enu ti na yehu ni se utwa woni we party ni nyina Yewura ken akompra ko Agyapong ojira so che obi a ofie nyina ye bobo ni tidom ya na ba kan 2028 emaburu na wo party ni no anamo aye tunie ye hwe ye bu kompo ko hwe chi kakra ye papa adubu ahe abra otu anamo ma party no a ojina ye no odi nkuko wa ma no mode party ni trase se ye mfa ni sinchen ye fo bi fufu mra ye ko fa ye papa ko fo bai ye papa ko fo be di nkuni man odi ye twa 8 years ye papa ko fo ado edu ne so party ye ko abato yentwe ekosi se ye Ralan eje mu ma no ye di ni yanim ye konkoden okompensa edu ba bi okọ ba akokra no okọ mienu no ekoye twimamentwe ema ye de court eno ento no ye sade wono asa ko third one kedi aponyankopon ade nkunimdie ade maye ni nyina so na Yewura Dr. Mahmoud Bawumia edi nachi Yewura Dr. Mahmoud Bawumia ye obi a party no ama omani nyina hu no for 16 years enti ye ka say yemfa ne medi anim no ne wa rehwemu onimu say 16 years na empanifo ene obi biara hu no Ghana ha no ye betimi ama obedi nkunim ye de ne ba ye no ye nyina ye hwe ya odi begyina ye nim okasa kire Ghana man nyina okasa kire NPP adofo nyina o ma yete ase se obegye nothing vote no enyina ba be kan ye ho na seat na wo ho na eya NDC seat nyina obegye aka ye ho yenya awrehwemu emu ye de ni di yanim ye bo na chidom tumi bi a wo se ye de di na chi bia ye de di na chi enso ekowi ase no
ɛyɛ nothing vote no yɛsa akɔlusu tantantantantantan ɛmabunu no yɛde yɛni ato hɔ yɛhu ne sɛ yɛ papa Dr. Mahmoud Bawumia ehwam a wadi party no ɛso kyɛ party no ɛka election a wɔkɔ nyinaa ɛno ti yɛgyina ha ɛnsɛm no tiatia ne tenten nyinaa ne sɛ yɛwura Dr. Mahmoud Bawumia yɛde ne gyina nkyɛn na yɛakɔfo obi a ɔbɛtumi atɔ no ho ye ɛfɔmfoɔ dɔ no adwadifoɔ dɔ no ɛmpanifoɔ dɔ no na ɔno asa kura ne nsa no adwuma na ɔbɛtumi atu anamɔn ɔno nso yɛ obi a ɔbɛtumi akasa ma na atɔ nipa tirim ɔnyɛ obi a ɔde asɛm sie ɔnyɛ obi a obi bɛtumi akurakura no ɔnyɛ obi a obi bɛtumi akyinkyim no yɛn nyinaa yɛtu anamɔn no yɛde yɛni akɔsi yɛwura ɔnɔbo akomprako Kennedy Agyapong. ɛna ɔmaka no ɔmse nneɛma bi a sɛbi yɛgyina so ɛde to aba no amfa ma yɛn. First of all ɔmse na yɛfeel sɛ kramofoɔ no bɛto ama ɔmo die mu na ɔmo kɔ ɔmo anto ama ɔmo. Number 2 ne yɛfeel sɛ Northern region yɛbɛ capture ɛno nso yɛn capture. The last one is digital nti ne yɛfeel sɛ yɛbɛnya the youth ɛno nso yɛnya. Floating voters nso ɛbɔ yɛn. Bawumia, it's not about Bawumia. It's about how bad the former president Yoweri Akufo-Addo has ruled this country. How terrible and how bad. That is the facts. It's not about Bawumia. What you say? Yes, one shey na udi once na echia obon obebru kurani and no ma bru kurani. Because the states are not Ghana war. Yoweri Akufo-Addo fight so much promise. We thought say Ghana was going to be a paradise. Now she na ahochira ba. Na idea ben na you expect to say Ghanaians will vote for. Mati say bi mo ka say Yoweri Agyapong ko ka baby say abane de NDC for be fa into obowa abane na nko yie. That is the fact. Yoweri Akufo-Addo amamo no bu ye na amamo fon amamo tantai enko yie. That is the fact. Because ultimately now me $4 from 4 cities. Now within 8 years, every 16 cities and you also a month somehow, it doesn't work. The education of Ghana is in shambles. Free SHS, you should have a cap, and that's what say. If you are from 6 to 20, you go to free. After you pay, so that Ghana will save some money. We are not wise. I can go on and on. You promising Yankupon say National Cathedral Messia Mao $58 million. I get swimming pool and yes swimming pool, papa. Swimming pool phone and I get room. Now what me put Yankupon, you expect God to bless Ghana. Oh what? And when I catch Robbie, me say, yes, say prekese. Yankupon some the best me mind so. Ko Israel ko omu ni asase, bo omu say omu edua de na fifi. Ananti anyame ahiro omo. Ghana ya ni boni nti nyame adome yen. Prekese na kebi wa ha o. Ba ya ni boni ni sabe pesamkunya nti nyame adome yen. Look at the state of Ghana now. And you are coming to tell me say I should still go and vote for NPP. Am I mad? So it's not even about Bawumia, and it's certainly not because Yoweri Agyapong Ekabibi. He spoke the truth. We didn't listen. We are not wise. Okacha mu said, "Amemo boni na mo bono." Mama lose 2024. This is a fact that Honorable Agyapong spoke. But as usual, they will say he's a firebrand or kasa. But what he spoke was the truth, and the truth we didn't listen. So it went against the NPP. Now you're in opposition. Do your homework well. But near Kofoka Canada, NPP move power be 2028. Bring Honorable Agyapong. You win hands down. I'm telling you. You win hands down. Because Ghanaians want somebody who they can trust. Not Yoweri Bawumia. It's not because he's a bad person, not because he's incompetent, but because of Nana Akufo-Addo Kwaku adu premai. But not in Akufo tutia MPP no. That is the fact. Because amemo na boni amemo fun ade a wo babedwema
What say ahemfo ensoring chiao? Where did you learn this thing from? And you expect people to come and vote for you? The truth is bitter. But when someone cut truth now, you still go into opposition for a long time. I'm telling you. I expose GHFM Ben Bruce. Also subscribe it. Then the two now so I can be manual. Keep watching Xposed GH, the best channel on all of YouTube. Yes.